Mechiachia mo ema mo akwaba eba mada TV so. Baby bia obiara ohwe me. Ene yefori so da etoso aduonu mienu. Na me amne mo kasai. Ye frɛ me Nana Efiefri Mensa. Me de akenkan sɛm amaso a yato ne din etire ni safo na ebre mo. Ye neja bi o amo akona troye. Bureau of Ghana Language Sadaroma. Na mnim sɛ akenkan sɛm nko na wie. Ne wanya nyansasua nimdeɛ efutusɛm ni titiri Ghana amanye ne amamre. Sɛnye mpanyifo ka no so wura fi ukrom aben a oyura ewodwabo ase. Ana afei so amanye wo hoi ye nso ntwene. Nti ya so netie me abra me hya akenkan sɛm yase. Kratafa etoso baako. Enenye ya wada. Ochine fie na awotwe yifo fie. Adaduanan ne noa Nana Akwesi Afrem hye se yemra. Esese ye bomoden kwaje aduro no ansa na dabone no aso ama otu ne kwan no. Asem ni ya senhia ensu jama pa akofi rempo afri. Na wafa hinni na wamma yenkoi. Ona okwa se okwane kwabna adwumo ho no. Ede eni hu ya adwoa. Ye hwe se me yawa se me yewa jama obegina ha ache sesi ya na meba na ehe na okoye me kwabna adwumo ho manka tena se na me mo adan asemben edan nkomo amni wudi ye no sa afi na edru ho nkomo adan wura fi Nana Akwesi Afrem hokro no eyampo jaye wo moa anka madwene afri so kra adaben kra na osi yemra ho ene ya wo ochine fie yi na wohwe yifo fie fie atri na nkron so ya Akwesi de sa Akwesi de no nso na wose enso no ha no osi jama odunsini bi ewu agona nti wonyina rekodi ne nansa na watu aso akọ enchera kukro krom akodi ne dwuma bi enti twa na etwa se yekọ ansa na wakọ ene na eyeme se yebeye ahoboa akọ na yenyakwan abantem odunsini asem orikure onyama enene echina mayenko ago ame bremu oduefo maachi o ya medie Nana maachi o ya oburo ye die metri yo eka die mutri yo eka kakra bi se mo anto me fie adwa wo ho ade a ebe ye die saa ayo nyame ene hene eja akwaba enanso akwaba ya eja ene die memro nsa nyina asa emu ye ene ye mema mu ensio akra ye die ade nyanche ensa no kra menim yo papa bi ene na mebisa ekwan so eha die breo adwoa wabisa bio boni bie Nana se wahu ye na ha no peya enye boni bi ti se nansan na obi di wo nkomo hwere yen na me ma me yiri kan behunu wo no oba ye nso wo hye no da se one ye mmra one me mmra enne na ti se ebre no aso anopai ye kegu mu a nkakra ye de abefa wo ha yo ye die me nko a me nsempa eja ne yire me ma mo akwaba ya eja Nana mabo me yire yefunu yihu kayie me de ne rekọ abosomso me de ne refa adunsifo ene emu nkramofo so nso okwa me say Nana mabo me yire yefunu ehu kayie me de ne rekọ abosomfo so me de ne refa adunsifo ene mu nkramofo so nso okwa me say Nana makọ akoduru nkwansa chinaman ne nwase kwawu free me nwase kwawu nwase
kwaku free eso nso pa nanso sɛdeɛ nkrɔfoɔ ɛka wo ho asɛm no minim sɛ ebia onyame adaroma wobɛboa yɛn. Onyame ne hene. Me wo hɔ yi sɛbi menye ɔkɔmfoɔ ɛna menye dɔkota. Nanso me wo hahaman kakra na nanom adaroma wakyerɛ me a medidi ho. Na sɛdeɛ wo kan menyi w'akyinye. Nkrɔfoɔ pii ta aba ha. Bɛka sɛdeɛ wo kan. Ebinom kɔbɔka totɔ abrɔfoduro. Afoforo nso kɔ nkramofoɔ hɔ ma wɔgye wɔn sika akɛse. Enso enkosi hwee. Yadeɛ biara ne ano aduro. Enye yadeɛ nyinaa na dɔkota mpo tumi hwɛ. Me a meka sɛ mintumi nka sɛ me wɔ aduro tatahwe. Nanso enam Nyankopɔn tumi nti ebia nanom asamanfoɔ adaroma na wogina akyire ama ayeyie. Eye nana meda wano ase enye ado. Wano kasa mpo ama merɛ akyekye. Na ɛdeɛn ne deɛn sei na ehia seesei ɛfa sika ɛne ɛho korɔ ne ba. Ɛno deɛ ɛnha koraa. Ade a ehia ne ntoaseɛ a ɛyɛ dumafa. Ɛnɛ nɛɛmafoɔ mo si biribi de mpɛsoa aduasa num. Ɛne nkosua mmiɛnsa. Ɛno yɛ deɛ ɔrekɔtete aduro no dia. Sɛ onyame yɛ adoma aduro no yɛ yie a mobetua nsanu sidi baako ne mpɛsoa aduasa. Ɛne akokonyini baako. Ɛno ane no. Na ehia sɛ yɛde ma wo seesia ana. Sɛ moaboa mo ho di a mutumi de ma me. Me nsa ka no ntɛm a na metumi apɛ aduro no nso ntɛm ama mo. Na dabɛn na nka yɛnsan mmra. Yate sɛ worebetu kwan. Ɛno na meka no. Sɛ me nsa ka ntoaseɛ no ntɛm a ɛna metumi afiri aseɛ ayɔ ne ntɛm. Mobetumi asane abɛgye no nnɛ nko ampo a. Biribi a ehia sɛ mɛyɔ no. Ɛsɛ sɛ meyɔ ansa na matumi kwan no. Sɛ wo kan sɛ da a wo baayɛ no meka sɛ mekɔ ayie wɔ agona. Mefiri hɔ a mɛsane abɛsena kɔ borondo. Sɛ mekɔ nso a odunsini asɛm ebia na manya kwan ansane amantem. Enti biribi anyi a ɛsɛ sɛ mewie ansa na makɔ. Mmom ɛyɛ me sɛ ɔkyena na ɛyɛ. Sɛ moba a momfa kora mo no akokɔbedie fitaa baako ɛne nwura sini bi mmra. Nwura sini bi mmra. Bisa no. Na sɛ obenya bi ama yɛn a onye ma yɛn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔkyena wobenya kwan akɔyɔ w'adwuma. Ɔsesɛn. Ɔse sɛ wobenya saa noma no bi ama yɛn di a na anka wode afɛm yɛn na ayɛ ntɛm ama yɛn. Yei deɛ ɔkɔmfoɔ kyerɛ musu a yɛde nakokɔ na eyie ampa. Mmom ebi wɔ hɔ deɛ nanso ntoaseɛ no na ehia paa. Akra enie. Ɛyɛ sidi baako. Mini nsesa wɔ hɔ. Oh nana. Na yenti na wuribre yi. Man wɔ hɔ. Dabi, mɛdro twisa. Sɛ bro so pɛsoa baako kra a aduro no winyɛ yie. Saa nso na anso a aduro no winyɛ yie. Na adɛn wuni nketewa wɔ hɔ ana. Dabi a anka mintumi nha na nasa. Ma menhwɛ. Asɛ me wɔ nketewa wɔ hɔ. Ma boso de. Ebi okay. No. Okay. Emma boso de. Emu nwe da. Sika no nyina abedi mo hɔ. Ewom sɛ emma no bi ewo sika de. Nanso nye yɛn nyinaa. Mensa nya aka yei de. Mefiri ase ayɛ ahoboa. Na ɔkyena mo ba ma ya ama mo anim hɔ a. Me odunsini akwasi afrem de. Menyo maedro kokoam. Sɛdeɛ me yonu ne sɛ mema akokɔ no so kuta. Na matu ne takratire baako awɔ n'atikɔ. Ofua me no nyinaa na
me kanche se menya nkomade fa ho nkosi se obewuo afi na metutu no aye no kama etwitwa egu kuramunum de moto afra di nsuo ne nchene kakra bi egu ho di nwura achechire so wenten afi na maso nyansini ano afitimu ama adere from Nyinasini ano afitimu ama adere from enu echi na mede de nwura no chechire ho ebutu eja no so esiso nyina no na mebo eja no mu na meye nyankomade no enso fa ho ehurfa so pe na matoe se mesane nwura no a eho baabi a enkan ya na ekire se musuo ata na se ya ade a ewinye yensu a nwura no beche ama enam no afifiri egu eja no mu na ekire se musuo no anta eba saa esese muhunu se edro no ntumi nyemo na esese mu fa baabi foforo asemuni Ewrade boaye hwe abrantie hwe wakoma to oyem na bibia eye den no onipa na eyo se wo ye bibi na wodi nyamesuro di kan a bibia ni ho a ebese de adekode no eye odusufo enie eye me se yerebesre kwan na wanya kwan akope bi ochina onyame ye adoma adwoa besan abeji eye adechie ne pani adwoa sorema yenkoe akora mesrew eye na wama wani aba yende no so ama yen akrachi ho ye nika sejuma yedie yentwa no poa ochina oba no beba no na edro ne da ho retwen yo akora yeda wano ase wano asem mpo eye me de kwa se onyame dom na edro yeyi a na eje obayi ma onya oba hye na kira mia me di odwampa otue dua na ebeba abeda wase me da won so wano ase ahenewa enye na mede mu beso aha na makopa edro no bi mo nantie ya eja ya ason se wakan se akoa no abiampa so wahu adwoa jai na bibi wo wiase pa mahunu mani so ade enne dodo enampa na wano ano kuramu a enwura chechire suo mu a enwura wonka kura wonka nanso enam no ebene ema eyeye ye na eye abonsuta de ne nkran kasa no kase nnoko ye gyen bribi ewo wiase wo koi sipo yo na etiefo enne ewo Mada TV so no aha sei ene ye de krata fa edi kan no ebesie mia me bo akenkan asem yi ho chidom medin ade maame amedua mene okenkanfo nana afia afriye mensa yakra mu adehye yebesan ahia ebio na ye de krata fa etoso mienu no abehyehyɛ so yeda mo ase etiefo achichiri ene bencheye mama bye.